Otufu Daniel Bema seye Otu ananta na ye bisa no Orinti preku oti ebunti akono Atuti abuti akonfine Otufu Daniel watopia wonkodomo na me freno Yedina chedi sembe kuya saya nyesrono Sawa uno kwa dia kono preku kwa wia na me freno Nana sewa weni ni bawo seno no Paya kesia kwa kaya pa ebreku yosugyo Edum TV. Ya yedi. Medicada, Mira Santenasi. Namada, ni beni fo nyina ase. Na we ni pa ko edi machiko ameko aje mesem. Meji na fidi kesi so mi da Santenasi. Na mi da ma do fu nyina ase. Obu okwa sebe wante, bo obi ka che na no je America no oba. Meda bu nyina musuma se. Na se da ka se de. Aka otwa mo nkoma otwa di ampon. Ene Santene. Na me awon de ne kwa tenten. Na o mama won de. Na mi ti ma bunti omra mi nkuro ni nyina so. Na me nya odo emra me ni mabusuafo. Ene mi nkuro fo so ni ma do fu nyina so. Kimi se nya me ahoden. Ene ma Santene. Ene ma do fu nyina. Ene mo biti ma chi nyina. Ene mo a media fo ni nyina. Mi se nya me ahoden ni ma mu nyina. Na mi shira mu nyina.
free.
nsɔre mu na sida mu bibia baba bɛda mu fo a ayɛ soronko eti na yɛbɛsɛ mo ananom ɛkɔaba ɔma ɛpɔpɔ ɔfɔdɛ tase sɛ wɔyɛ ɔntase na ɔnsom ɛnyinase ɛyie na wadama ɔmo mmea nyɛ mɛmfrafra nkonnwa wɔ ha yɛmpɛ gyinagyina hɔ ɛsɛ abɛkɔ ɔba sɛ ɛba ayɛkra ne ɛnyɛ nkonnwa so adena yɛbɛsɛ mo mo mɛyɛ ɛnɛ yɛ aseda de ntwene bɛdi ahi nokasɛm adɔbɛnifoɔ nso de bɛfa akyi mmom yɛwɔ adeɛ santama nyɛ nyɛ babɛɛ ntwene no ɛbɛdɔso lasɛm
Osomra. Madam, you go Mwasi. Mwasi, madam, you party those, madam, Betty, don't have to just go to Betty. Madam, Sabre, Saturday, I don't go to the show, never bought that here. Sabre, I need to put in a short run of the morning. And the Luchi, and I'm here at the Macosine, on the shoulder to that. And the person is our young one, and then all passing, I don't know. I'm young, I don't pass it. Madam.
kese bibia gadi o abasa o abetre nti so adadwa ana na ti mu ma de nya asam totoa na nyakopo asesa na furo na nasika wo bema o yiska wo bema asebru asepiafo dine ana madama nyakopo kwanten proposal na wa de na BBS nyakopo mo ahoden BBS eni nyansa o mudi bebu yina amen atwere nkwa na mawaka busia fitu amede ma ne se Yankopɔn nkabom ɔmo nhwɛ na Yankopɔn ma obi nyina ntina faako nyina yɛfa anigye ne nkabom ntina medical mada otwedi ampo Yankopɔn ase na mada e ma me a na bre nya akoso mada na se na mada santehene ase pa sabe ko me da otwedi ampo ase wi a otufo santehene na se medical dana se madame mama yase madana na mayokofo nyina so ase madana na no nyina omo ahemfie ene nyina ase mpanifo so medom ase ene mia nyina ase fo mabusua no medom nyina ase ene abontesifo nyina meyi mu media fo film so enye na ni wonyama Yakopon enam so masante nyina hye me no da bia meka me se me nko ame de me de so che obia de ebe wi ase obia nu a na ni monyama santen be di ade wa hye ama me no eburu obia ade so da me de me hu bi da medical danasi Yakopon mana ho de ne kwatenten ni da nyina on fa hwe so no fa ma yafutu ade bi o de ma da nyina ebe di ade no em se afena na me adaloma akakoda tumfu ase buso me nsem na me se me ikoyi na me adaloma ba me be di ade so no menim say santen obedi ade opa ni mpuntu education ane enkamom se obaya ade bia be masumdie aba ukro nkro dudu o hye masina no me ba so no ene o nyina hia kaka na nse adwuma no den kura no a enipa ebire wa o mbeka ho ame aye Yakopon be gina e chia masanten e gina e chia me aye na me ba kaka if is na makokoda asi de bibia be chi madwun bia no ene me ohema ene me sabe mayekofo be ka bom na bibia chi madwun no me ye na ntimi kura na sabe meko pemso makokoti afutu timi me se mu nyina mo be di machi amen ne and the 80 ama be du ifie mu na be du makeka ni na kire mo na ahoma fa santene nya akoma pa e dia ma anyina ase menim dia esa meka jameka kire santene se Yakopon hira no na onye ne kese na de bia ye ohu o memu a wode me aba bedu anyina ase se me hwe na anyina ase ntumpon no nse Yakopon be gina machi en nananom e be gina machi a matimi aye de se metimi bia me damase na wo kan education o nana no ne wo wa jambe abo ne no wo share so hwese afutu ba na de mo se na ba mo timi show no bi na so ko ni fa awo ni ade bia ko na esa afutu amede man kola ene omukoko ya exams no ene echina no ya na tell bia nkola no akola bi o ohu police na bia ne ma hye no etime so no ye tu omufo ka kire omo se de wo classroom a wo ya u teacher gina won chen no eye saa etu wo obi a ma nyem hye no on fa kokudro eni nyansa ya de bibi ma no se on hwemu a onya botre no on hwem ansa na wa hyedi so ba cho bibi so onya botre na won tsa ho no ridi bibia so ridi bia ansa na ba cho bibia wa choro etim se nkola no nyame adan roma bibia ba eboko ama nkola asise o mo choro no Yakopon be hye o mo nyina ni monyam enim se enu afia o mo nyina e form results mra no na ga na nkola nyina o mo nyina twa results no se Yakopon be hye nkola nyina ni monyam na o makokudro na education ni na afutu amede magana fo nyina ne se abaya baba tu yi Yakopon ma nyina ho de ne kwatenten na nyina yakwa bibia boko enim se aka akra bi December yakwa akoto aba no na sama me ka kire mo fra ne se me sire wo mo se obi ba na o ma wusika se je na ko fa bibi ko peja balance boss a menko na me ameti hai se me soma wa me soma me ba wo
ade sɛ man soma me ba na me de me soma wo e ba bibi sɛ wu a wona ba wuo na me ba ne te hɔ nti ade a meka kyerɛ Ghana man nyinaa titi Kumase man ɛne me kurom enkola nyinaa mabusuanfo sɛ sɛ obi metro fo na ɛne Langard fo na enipa ɛma mu sika akra bi a na mu di ade bi akyi no ɛmoa okoyɛ saa ade no na obi ma bibi so di po ɛnɛ panyini no wu a okɔ ɔno na ebedi papa no ti de message enkola nyinaa ne obi a oto obi a ntra sɛ ɔde nsa bɛyɛ adwuma wode nsa yɛ adwuma na wonya kapra ɛne na yɛ wo dia sɛ wodi wa ho ɔden sɛ wobɛsɔre na akwakɔ ne nam Langard ɛne sɛbesɛbe MPP ni NDC ni party account bi abɛfrɛ wo sɛ kɔkɔ pagya bibi a mɛnkɔ nti sɛ ahwe ya na nwie pɛ ya ma wo nti meda wo mu nyinaa se nyakopɔ bɛbɔ nyinaa na nnu afe sɛ ne no na abatoɔ no deɛ ɛsɛ onya no onya ne nyinaa atumpɔ na Ghana yɛ kɛseɛ aba Kumase man nyinaa yɛ kɛseɛ meda obiara se nyakopɔ nhyira mu nyinaa